Forestry Commission papa yi, woka yɛ kɔ ebiretu a, wɔne ne panin paa no ɔda ano. Wɔno ɛna meka no asɛm yi, Forestry Commission. Ɛhɛn. Na papa yi ɛna meka sɛ yi, ɛnɛ bra Facebook bɛhwɛ w'ani so adeɛ yi. Awerɛhosɛm paa. Wohwɛ ahyɛn a wɔnom ahwɛ kɔ ebiretuo so ahyehyɛ ɛde ɛsa soɔ ɛɛba. Ɛɛ pick up yi wɔtete mu na wɔn kyɛ sɛ nkwadaa ne mpanin nyinaa wɔn da fam na wɔn twa adwoɔ. Ɛnɛ yɛsiri ne ho pɛ. Na onua kuro no nyɛ asɛm ketewa koraa. Emu ayɛ bagyabagyabagyabagyabagya. Ɛneɛ yɛsan ayɛ te sɛ dan konkron. Ɛhɔ na papa yɛde mu no ɛbɛsie. Ayayɛyɛyɛyɛ awerɛhosɛm awerɛhosɛm awerɛhosɛm. Ɛneɛ ɔba Facebook a wabɛhunu na ɛdɔm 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 na aberɛ a ɛmu no bɛduru yɛ ara pɛ ɛna abusua yɛ sɛ daabi wɔn ankasa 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 mu no wei no wɔn mma wɔn mma ɛhyɛn ɛnyɛ bɔkɔbɔkɔbɔkɔbɔkɔ ɛmfa nkɔ nkɔwura fie hɔ wɔn asoa mu no ɛwɔ n'apakaa mu na kyerɛ sɛ wɔde akɔ akɔduru fie na yɛkɔ ahoma no so yɛma ne bɔ ne obutu sakra ono ɛɛ nana saa mpɔfo agyei yɛnkɔe na deɛ ɛkɔ soɔ nyina wɔntwa ho mfonyini nkyerɛ ɛna sɛ akɔ aba Yɛ nea me a. Ɛɛ saa berɛ yi ɛwɔ no hɔ te sɛe berɛ nya du Sir John bɔ yɛ mu ɛ. Obi saa berɛ wobɛduru wo no a ɛɛ aha ayɛ bitibitibiti kakra na na berɛ a wodi kan frɛ na mewɔ abusuafie hɔ. Sɛdeɛ medi kan kaeɛ no ɛm aberɛ a mu no bɛduruiɛ bɛyɛ dɔnhwere baako ne ɛfɛ nie no Um, abusuafoɔ agye mu no sɛn sɛ tumi sɛ abere a tumi no saa bɛn na coronavirus yi gyina mu dendeenden nti akwantuo ne nhyehyɛeɛ ne nsusuiɛ ne adeɛ a na ɛwɔ sɛ wɔyɛ no wɔn antumi. Amanneɛbɔ de aba sɛ dehyeɛ no afiri mu. Ɛnnɛ yi a yɛde no abrɛ wɔn na ama wɔahu sɛ dabi, aboa bi ato hɔ ampa. Enti wɔgye amu no de wura fie no mu no, ɛwɔ sɛ wɔdware no, ɛwɔ sɛ wɔsiesie ne ho ansa na yɛama ho kwan ama amanfoɔ aba bɛhwɛ n'ani agye deɛ ne twa to abrɛ no. Na agyesiesie a wɔn deɛ no, ɛbɛyɛ dɔnhwere baako yɛn gyina mu saa. Wote kasa ne dede a ɛwɔ akyire no a, ɛyɛ adesiesie ɛna wɔn deɛ. Emu awisia do, emu mpɛtea, emu duku ne ntoma fitaa nom ne adeadeɛ ɛna wɔn gu so a sɛ meka sɛ mpanimfoɔ gye ɛnɛ wɔn nyɛ sie pɛ wɔbɛpagya ɛmu no a wɔasiesie no ɛde no ɛyɛ park so baabi a wɔahyɛ dɛ siesie wɔn ayɛ dome mini dome yi meka dome yi a na yɛ sɛ ɛne tapoli yi abɛyɛ a fufuo yi a ha wɔn de yɛ adaka bi saa ha ɛyɛ sɛ wɔn de naba abɛhyɛ mu wɔ hɔ wɔnfo ahwɛ ne nyɛ akyi. Nana sɛ kasa yi nansɛe ɛba nansɛe kurumafoɔ hello. Ɛhɛn da no ho kakra wahu sɛdeɛ sɛ wowɔ park no so baabi adua kɛseɛ no wɔ no sɛ wobɛpini hɔ kakra a asɛ kasa no ɛmma yie sɛ nso hyɛ fie hɔ a na wakɔ ntwonom hɔ nso. Ae ae afei deɛ yɛ kakra. Afei deɛ yɛ. Sɛ sɛ network wɔ ha nso. Onuo no nhyɛ da. Ae. Ne adeɛ no koraa na. O brɛ. Ayɛ den kakra ba. Nokorɛ nokorɛ. Yɛ ma ne bi. Sabe wote sɛ ɛtuo bi ɛtoto a. Ɛɛ bɛma tenten kra mu menim sɛ ɔyɛ ɔhene o nanso so no ɔno onya bɛduru ɔde kaa bɛduru yɛ ne ne etuo na wato tu ɔde hwɛ wiem na wato de hwɛ wiem na wato nnipa mi gyina asɛm a meka sɛ abanti wɔnto ne bo ase na sɛ mempɛ aduasa emu osu eti obi sɛ ne ma no so a meka no ahobammɔfoɔ ɛwɔ ha wohu apolisifoɔ wohu asraafoɔ forestryfoɔ no ankasa ankasa no ɛnɛ yi nso wɔwɔ ahobammɔfoɔ a wɔhyɛ ntaadeɛ sɛ sogyafoɔ no wɔn nso ɛwɔ ha na ɛyɛ amanyɔfoɔ no nso ahyɛ aseɛ ɛreba baako baako na ɛde sɛ mehu ɛyɛ obi a menim no sɛ ɔyɛ NPP panin sɛ mekasa yi deɛ yɛbɛduru ha no sɛ Kwabre East aba ne obi a ɔne fiti anɔpa no nyinaa na ɔwɔ ha menim sɛ ɔno mpanimfoɔ de wɔn akyi agya no sɛ ɔnhwɛ akyiri kɔsi sɛ ɔbɛba deɛ a sɛ wotu hwɛ anim sɛ mpanimfoɔ no bɛba ne mmom NDC asɛm yɛ ɔkɔkɔ ne mu ne panin a ɔno nso sɛ ɔdi kan a ɔno aba ekuro no mu nyinaa mu nkɔla mpanin obiara te asi abɔnten sisi a ɛkasa yi nose mask na ebi hyɛ ebi nhyɛ titiriw timanfoɔ no deɛ nsɛ nose mask hɔ a wɔn gya ɛhyɛ akyɛ nti no ho asɛm ka n'akɔ akɔ ebi hɔ ahɔhoɔ no aba na nhyɛ baako mmienu bi ahyɛ nso dodoɔ naa no ɛnhyɛ ne saa eti obi. Wobɛduru kuro no so a, sɛ wowura kuro no mu naa no, kɔsia hɔ naa na wɔn asie no hɔ a wɔn akyi dan fɛfɛfɛfɛfɛ. Nim sɛ pictures na wɔnam de bɛto Facebook ama nkurɔfoɔ ahwɛ a, saa dan no mu ɛna ɛba bɛsie lɔya Kwadwo Owusu Afriyie Sir John. Nti wɔn pie kɔtia hɔ naa na obiara gyina na wakɔ akɔgyina dan no na ɔhwɛ. Asaseɛ koraa deɛ na wɔn wurawura mu aa. Ahwɛ baako bi a wɔadwira koraa yie ɛpae afei na no sɛ wɔn asan ama wɔn de ahwɛ no bi ahyɛ nti wɔn ato sɛ wɔn obiara nkɔ ɛyɛ ɛdan no a yɛbɛsie sɛ dwon wɔn no mu bio kɔpem berɛ a mpanimfoɔ bɛkɔ akɔkora no awie. Wobɛtumi agyina ho ahwɛ sɛ twa mpo bɛtumi atwa ne mu sɛ wɔn mu awurawura mu no deɛ wɔn kyerɛ mu anyɛ ne kwan so ahwɛ a na amanfoɔ akɔ akɔyɛ hɔ basabasa na animuonyam hyɛ wɔn pɛ sɛ wɔbɛhyɛ panin no ama so so ɛsɛ nhyira ɛwɔ hɔ no sɛ kankan anwummere yi wɔn de no ato mpa mu na apɛsire kakra kɔ sɛ yɛ agorɔ so deɛ mako mako bɛyɛ sɛ nnan ɛna abɛgu hɔ ɛna mɛho ɛwɔ ha. Nyame adom a ɔkyena anɔpa so ɔbɛda mpa no mu ara kɔpem nnɔndu a ɛɛ n'asɔrefoɔ awiefoɔ bɛba na wɔn aba aba abɛyɛ awufosom de ama no ansa na yɛakora no. Na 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 wedeɛ ɛɛ sɛ meka sɛ wedeɛ gyina so kakra ma me ɛɛ wohwɛ Facebook a ɛneɛ ɛsa so saa na wɔn ba wei no wɔn firi Antoa kwan no so na ɛba na wɔn fa Asoroma so kwan so na ɛɛba. Ɛɛ wɔn fa Antoa kwan no so ɛna ebi nso so ɛfa Bonyere fam hɔ na ɛde bepue mu. Ebinom nso wɔ hɔ a wɔba na nsɛ asɛ na nhyehyɛ ho kakra wɔ hɔ. Ɛsiane sɛ nsu na ɛde ba no nti no, na nnipa dodoɔ no ara a na wɔn a ɛwɔ sɛ wɔbɛhyia no deɛ na wɔn wɔ ho nhyehyɛ nti wɔn nyinaa bɛhyiaa prɛko pɛ. Ɛna kyerɛ sɛ saa berɛ a wiemhyɛn no, menim sɛ wiemhyɛn no video nso nsa ka a ɛba bɛduruiɛ ɛrebɔ mpɛmpɛ mu na wɔn nso ɛsa so a kyerɛ sɛ Wɔn ɛbɛsi ɛ ɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ adeɛ no deɛ yɛnya nkwati so wɔn ayɛ ama no ayɛ fɛ. Kyerɛ sɛ kuro no mu na wo ne ɔmanfoɔ di nkɔmmɔ a wotumi sɛ yawdie kakra aba wɔn mu. Hmm, Nana, na sɛ mehwɛ Facebook live a, mahu sɛ eh, dan no a woka no si hɔ a na yɛyɛ no mfoni si so. Ɛhɔ no ɛyɛ afuom ɛna wɔn kɔyɛɛ saa eh, baabi a yɛbɛsie no no. Especially my Lord, I'm, I'm humbled by this um, baptism of fire. Da bi a meka sɛ woyi saman a ɛfiri hɔ a nnipa ne ho hu ne delegate because deɛ ɔbɛto kora ɔbɛto abɛtia wɔ no wɔn koraa ne ɔno bɛsa ɔno bɛserɛ na ɔno bɛyɛ biribiara ɛso na ɔkɔto atia wo obi wɔ so a ɔnkasa ɛsɛ ɔbɛto ama wo ɛti sɛ ɔyi saman firi hɔ a Delicate yɛ ho hu papaapa nanso Nyame asɛm ɛɛ Nyame na ɛhyɛ ne ho animuonyam nti me deɛ ade nyinaa mu no ɔsɛ momfa aseda ɛma Onyankopɔn nti me yɛde aseda ama Otweaduampɔn. Ɛɛm na me wɔ nwom bi a ɛɛ na nka mepɛ sɛ ɛyi ɛyi bɔ ma me ɛɛ saa lumba nwom bi no lumba ne latest bi aba dabi dabi ɛno sɛ dabi dabi ɛno deɛ ɛno deɛ ɛno deɛ akokɔ de no no. Na latest lumba nwom no yɛntie obiara no yɛntie obiara ɛti yɛ yɛ abɔ ma me tie wɔ se mede mede mo to nipa so mo to nipa so ma ma yɛ adwuma ti bɔ ma me da bia nɔpɛ bia bɔ na wonim sɛ na odiifoɔ bi wɔ Israel akɔbɔ no paa sɛ wɔnome Israelfoɔ na berɛ bi a wɔkɔka sɛ wɔdome Israelfoɔ bia no na yɛ nhyira eti ebi koraa na na nka apɛ sɛ nka akɔto ma sɛ dwon Nanso deɛ Onyame pɛ na ɔyɛ nti no, na Honhom Kronkron asɔ nsa na ɔde ɔde asi Kwabena anim. Ɛno nti na mese Nyame na ahyɛ ne ho animuonyam wɔ ne bɔɔni Kwabena Agyapong pɛ so. Nti Kwabena Nyame nhyira no na ɔnka ne ho. Hmm. Nana. Obiri. Hmm. Sɛ ɛni a ɛbu yi ɛkasa wɔ no ha ɛɛ ka ano bɛyɛ den papapapa. Sɛ meka sɛ yi ɛɛ coronavirus fa atenatena ase ɛɛ ne fie no anim wɔn atenatena ase nyinaa no wɔn atete wɔn ntam kakra bɔ wɔn ho akuakuo atete wɔn mu biduu. Ɛnim sɛ mpanimfoɔ ɛne wɔn akasa bebree and ɛɛ protocols na wɔn bɛ observe. Ne mu mask ne hyɛ no ɛna ayɛ den. Ti ɛɛ sɛ obi hyia bi baabi a n'ano obi obi deɛ no ɔtene fo sɛ mask no deɛ ɛɛ ɔbaa a wɔn n'anim mmere no nhyɛ san sɛ ne hyɛ no nkɔ yie wɔ ha koraa. Ɛɛ san sɛ eh, Facebook a mehwɛ yi Facebook live ne YouTube a mehwɛ yi wotumi sɛ obi a ɛɛ wɔn a nsuodefoɔ yi a ɛba ayie n'ase nyinaa obiara nhyɛ akɔakɔyɛ sɛ Kumasi menim sɛ yadeɛ no wɔn nyi ni o wokɔ Kumasi a wobɛhyia nnipa apem a bi a mmienu pɛ ɛna ɛhyɛ bi woahwɛ koraa woahyɛ hɔ no wobɛka kyerɛ wɔn ho sɛ ei me me asɛ me me ha adwene asɛ me na mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔmo na ɛsɛ saa na na ɔmo ahu sɛ ɔyɛ hɔhoɔ na waba na ɔde nneɛma bi nam. Wɔhu sɛ ɛhyɛ wo saa na afei yɛhwɛ mmienu mmienu saa. Eti obi sɛ mekasa yi, wɔnnoo kwan no, wɔnnoo.